baby a would be a what him and cano. No was you trust near the wash your body and inside. Yarawasi, Yedima for and your boa for. Adiena so tom for no. Already ready why ya. Nabro, a green tas yeso. I fear shashi any nut. Ya the boy and phone so dear quachay. You. In Pimpum Piacada so tiasia. A well rather one way. Sir. Your cousin I say encountered dida. Amen. Unyami aye encountered dida. Amen. You are ya a trontromo. Ya can fall. You show the chrono and unyam. Sir. Our dear Cassia ya the boy phone sono. Dan dan ya ya my. You. Ya there was a baby. You are a baby. Our Jesus Cassie dim. A fair donny branso I had was ye. Unum sentia ya be pfdm. Sir. And may I fire pay ye nyansa nimudia and fanya bibiara. Ma adia nyina mfiri wawurade. You. Ye wiya de na asia ma ho. Sala nso ne yekoso ora bompa ye gya ye tiefo a ye ba omutie nyina hya wonsa. Yesudim. Bidi na du omai ba betie wasem. Sir. No ya de oda mpo no de akwantu bi de ni so wa bi da no so mpo no. Akadope wasem no be kwa wie no. You. Oh no amankunim dia ba. Sir. Ye so obadum okra bia obadum yan. O nyame agya oba skonko di mu no. Yanka amen. Amen. Yo Bible na me ati asese. Monko wiase afa na nyina na monka mensempa no nkire abode enyina. Sir. Na ne obaje me nyame asamodie na obetua na mo obo na su na mode me nyame asam ebe chechero bedi so no. Ono ne nipa magi no. Na ne wanfa me nyame asam no anya hwee. Na ono abetra asase we so. Na wode ne wedie ebo obere bi ope no. Ne kra no ebefe ne nsa. Sir. Junior for Bible is a monko wiase nyina fada nyina dia na nti ye no nti ne yenso ya betra kasafidie so yenso ye no wuchenya miasem Sir. nti adope na wabie wafa otwa konkonu wabie mu anopa nyamiasem a ye no wuchenya ye mebusem no 89 imudu besi dunsia no ma yentie onyame nasem Ya ka mebusem ngoma no itie ye enan nchemu edu egosi dunsia no omienti Awurade asem. Ose meba tie na fa mensem. Na onkwa emfe adoso. atasaba monika ose meba ye dade. Ose tie Awurade asem. Tie na fa me nyame asem. Sir. Na se wo pese wunyini cha. Me nyame asem na a wutie wudi so. Yo. A wo twe wo firi niema me nyame mempa ho no. Ya no mu na mema wo mfie na adan. Adoso. Na se wan fa nyame asem a mfie no ma asopia ho. Enti on se nyame asem ntu mu a obia ye obibia beka ho. Sir. Wa nyame asem ntu mu a onko tremba bia dance ase. Dabi. Nyame asem ntu mu a onko tra ba bia efeodifo etrabre ewo. Dabi. Se nyame asem atu mu a onuanu po ye wade a obeya dan obeja ama dan amaka. Na se nyame asem ne dan atu mu chi me ba tie ne fa me nyame asem na ma umfie enkwa no emu adan adoso. Ma chew nyansa kwan. Safuti ndi se Bible says obi penyansa pa dia. Onua de bia meka enye wiase nyansa hu. Dabi. Enye nyansa ye nua kura nyade a ne kotwe manso. Enye nyansa ye nua kura ye ne te waso dwem kura ne ya dwene ho adwen bone si wo mu. Na mu de nyansa ye ni ye nua no mbananti ye nua ye yade a ye nua fom ye ya ye betimi da che no. We ni nyame mu nyansa. Sa. Unua ye wade a wo de be che no. Ewiase nyansa de obetimi kwa ka che se kotreba bi kwa bona ba ekuno. No mfiri woni so mfi. Ye na ewiase nyansa. Wo fa se ewiase nyansa wo wu akoda bronzam gem. Sa. Onua dofo nti nyame asem a ye nyina ya di tutu ehufo no. Me batie ne fa me nyame asem. Na wo hunu nyansa. Yanko. Wose ma chew nyansa kwan. Ma chew nyansa kwan. Me gya watempo ten so. Safuti wo fa nyame asem a wose ekwan papa a eye ekwan a wodi pa wo fa so a wo beto no ye no na nyame de wo fa so. Wose no nantie mu no wanam renchew. Wache wo fa nyame asem ya se me ho akire me ama ene na ansem anidi ye me kwasere sirade
dabi ebi nsi da dabi da obi a wo sum nyame ye bia no ebi mma na brabo mu da sa bampo no a seconds nyame be yiwa firim yo ena so obi kura hela gigiwa no do fa kwan boni bi so a onyame na anim kwan professor be dan obajewu ifise wo fa onyame de wafa kwan trene so on fa kwan a achia so ohia kwan animguase kwan dabi yanko wo se na se utumrika uri nsunti wo fa nyame asem ya wonu afo nyina bobra na wudi mirika na se wo so betumrika won tenhwe da nyame asem no wo fa ne ya won tenhwe da yanko wo se so entiaso mu denden wati na enyai mu nyame asem no nyame asem a yede kire wo no onua emu abomfie o anya wadwen se media manya wiase nyansa anya wadwen se media wiase no manya sika kakra bi ahye mbowuram nti media ne obi akabia no ye nti obi a wontie bia o de pepe ni ka se dandru a dane nro sa bere ne so a ana wankasa bakasa a meti obi a nti wa kire onyansa kwan afa so na se wo fa nyame asem yi a ba bia wonam bia no kwa wonam so no obi ma chiachia na won tehwe da dabi da na won kaso na won sai omi hu obi a odi nyame achi a obese yakosi awie dabi enya sada ese wampo no na wankasa wani na chi sa wudi na chi ya onyame wa che okwa papa a wodo befa so a ho so beto yanko wo se so entiase mu denden so nyame asem no so mu denden den enyamu kuramu meni abrantie wata samba boneka sika ye pe ya ya nam kalabule kwa so pe onyame o magibi ya hunya die po anytime po sisi ye nuanu a ye re pia no aduane no onyame po anytime wo se so enchirechire mu den onyame asem no enyamu kura nyame asem no eno ne wonkwa sa edisa wo pese wunya nkwa tenten dia meni abrantie da bia meka wo ya banjuma ye be pensha wo be kofie ebira wo banjuma mu no wa mfa nyame mu na wa mfa kwa papa so a wo di apobo wo di matu makawa wo be kofie ne ho na aba kosai ebisa onipa bia no wo twasa wonim se wo chiachia sa nti da babo ne ka no mebisa mutinan eyimu dodu ebesi du nsia no ewo ne enu kan ameba tie ne fa mensam na wonfie nkwa na edan adoso wa kire onyansa kwan fa so na so nyame asem no o si kure nyame asem no onipa biara no bible say edan kure nyame asem no enyamu so mu denden ne eno ne wonkwa enti sa wo pese wonya nkwa tenten dia eno ane nyame asem no a ye be fa ye bedi so na sa na danda nyame ka say nyam onye dia wonipa be fom unu ye sa sen takrama ko muka na so mu wia no ma sa siesi na so onu akura one ne tifie wo se obi ni nua ya ka mfie dunum ni me se obi kura te nyame na se don bo krankan no sia sondem woni ni nua ya ka 25 years ni wo so woni ni mom da o so nyame pe heavy akọ woni nyame a wo so no bible so nyame asem no ani wonu yanka wonu yampo ye wade a jamenka woni a se wonu ya nya obone a ho emfa ne mfa kwa bone so ate onyame wo hwo bia onyame menipa bia bofo de bia meka kire wo onyame menipa bia bofo enti de wo ye nya bofo na boku enti da ba mebo no woni anu ye bia wo ye papa ade yesu anim wo ye bone ade nanim enti wo se so ncheche papa yanko nchema edunan no wo se enko abonefo kwan mu safotie emfa dwamabofo kwan so nsekofo kwan so wudifo kwan so na emfa nipa bone kwan so abonefo kwan so emfa so kwati bone kwan ense mfa so ense fa bone kwan so manifire ho na twam hoko enkoya bone wa ga so di bone kwa so ndam akobo mpasa wade me pa achew ade a meni ye menu anya woni pa ni musa wo ya so de nya na meme a nya na meme wo chikosi a ye nua ya ade emfa nche no ye gu koto saa de bia meka onia ne ye nua ya ade emfa nche ni ye nua ya ade emfa nche ni ana no nipa yen so no nya da to no so nipa nya da to no so wonu nya yakopo sintase na wo hwe nipa mo woni pa ba wu na wu na chi no atembu ada wo twen anya wo dwen se boni bia wo ye bia no woni yakopo de ba chaw dabi enne ya no wonu hu se wonu hu de ba chaw na so wonu hu de amfa chaw yanko wo se na wonna gisa wo ye boni ansa ya babu sa ba ifo no awon boni no mo na agi so bi ahwe ase ansa
na ontumi na je so wahwe obi ase na je so obi ahwe fo mo prawo enti abonefo ne de abaifo edu na je mo na de omo pa ne se wo Kristo ni ye do to nso yem o Kristo do benya mane na fo ja bi no osere wona ahye se wo sum nyame na akoto mmona wona ahye se wo sum nyame ana abansa ka won wotwi aban kokumi obronsam de opa ni onia bie mebisem ona etinsia eyimudu nsia be si dunkron kama me ya kama ebusem mo mano a eti eyensia nti mudu nsia kosi donkron no etifi asem wo se enima onyankopon ochi ade nyankopon pe na se nyame ochi enima bi ti nyame asem na bowo sansem ya be keka nyankopon pe wo eni se menu mi enu ya nam so de ye be kobrunsam gem sa obrunsam no wo tradition wo se wo hwe ya wo nya kra ne dodo enti sisi ya de wo yi nipa omo ya dan omo twe akra amanya bronsam no sa nti wala nka se nsem ni be hie no na se wonnam bronsam kwan no ma wa se hu na atwe hu firi hu papa yenko wo se ade nsia yi na awurade tan savuti sa ensem maako nsia ya aye no be kenkan aye boboso no onyankopon se we dan otan yo na ade enson yi na eye ne kra achi wade ni etoso nson no enema maako nsia yi ensemu kenya 7 yo nsia no onyankopon se we dan otan na ni etoso nson no ene kra achi etwato no sensemu nyina ye be kan no ni etoso nson no onyankopon se eye ne kra ono onyankopon ne kra na chiwade yankwai yeto edikan no eni etranton first one ana akora muade Ghana ye muade hwa ye nya ye mpanimfo ho mamu ani ye yom mpa ase ye ya ye ma ayawom onia wata se baboneka eni etranton akora mu pani ana akora nya ne maame no wo sare na aso no wo no obi ko timi bone maame atwe na se obi timi bone papa atwe na se obi nya mampani no wo ye no a wo fa ne se ni ne eni ka chira wawo no bible say eni a etranton eni pa emuade first one we no yakopɔ se wotan no na de toso nson no de eye ne kra chiwade ne sa enti de wotan no first one eni etranton atrote krema eni pa emuade eni ensa ehwie emuja a edimugo eni pa emuade first one wo se eni a yedai etranton ana de toso mienu wo se yedade atrote krema atro na Ghana eni pa ni enka ne kure ye kogina court wa no kure ni ho da bia me na meka me ma nante na court bibiri ma nante na bibiri ukodu ha wa wuhwe se ukokort na so mu di asema mu amu ochi na mu na bu asem no omo nsa asem mi o meka no watani ye na nsa asem na enye o de no so oni pa no anya de o jeje ono na se da judge sinaba oni atro Ghana atro awura wadem me say wo yire no wadress si wo kodwo na so no wo hye na mpera dem akosi ya wo kodwo ya cha na wo wan wo si wo anadi edwani yira akwa menya kwampo eni babo ye den nya kwala asam na so wo ba bi gidani oboa oba ukuru na wo wa na awo na hye kawa no o shobi dem ko ya to ne po a wo ginani na kwa mbaba wan wo si wo enempo de adwuma ye kwampo ye si ye bo all night na so no him da ko wo hye ne mpera ho me say ba bia wo kra se okokoya adwuma no so wo tenkran ene yi ni ba oda oba na obetubi obetumpina a woni ne tie da bia omoda soriye ubusa wo se me do Paul me do class no kra ani nipa madi mosa ho na yesu yesi da bia ye bedi atoni yesi egunyame na asi na heaven bia ne yeko no ye wu ani yaka tesi yeko ma papam man papa ni a ye komuni de obi odi atro bia nko ntimi nua ba awode na otia hie no krache awode na atia hie no wa bra ba wo bonya wo so di atro mobile ba popo dia afempo dia agibobuo afidie kasa afidie e de kasa aso yi hello hi wugina me ya oda na ogi atema ne mpra kwa no obua atotekrema de to so miensa wo sesai ase eni etranton
atrote krema ne ensa ehwie moja a edi bimguo safoti obi no obi nya sama no ode ne kobosom so no akobodi dua no akuna to akene enti asem ba akopɛ no na so obi dia woka wose asem ne ba yemfie aduonum ni omumu yae na nipa ewu omu fie hode enya saketwa na so mbebu asem ne fie ofo nyina asiabo asem anka bosomi ba akopɛ ni bebu ya nanka obi ehun left and right no asasi obi enim se kwabena dia na so akohie edge na so asem ba akopɛ ni ebebu ya no 25 years ni hwe nipa ewu asem no obi ohwie ni ateni fo mojagu unua no onya obone bia na de na kobosom so okobo ni dua na okuna to ache unimu de bato da ache onua enipa enimo ene wowo ya fa na kwa odi agura obeku nsisi ayi na ansia manso ya manso Robert mu yayi akora wono si fom a ye nebo akora na won si fom na aja wo si wo kwakura na si won na namfo se o kwabra na kwasi ade asa wontimi nko enti san wo si wo meko odu ona kamai ne bag si wo anipa no ya yi no suka pass na yakuno omokuno kotoka no sika nim manyama de ama mi be suamente anjo ewiase ni akodoi aka krabiri Yesu abawi na oma polo nyama ya ebre wo kitwa na utrinwi tum sisi ya utrinwi na sate ya kokko obi podi ya kokko se mefe no na obi su de fita oba amrana no na adwen boni aba otrim sa ewudie ensa ehwie moja edibimu yankwa koma a dream su ya dwen ha wono nam nyina wa wi adwen so kwabia so be yufi atiasefo sa ase so ana no kwan so wo nyina so obaji sika kakradi wo twanchachi ya wo buatantere ataya eni ni kwan ene babo ne kan onia tinyame sebo koma a dream su ya dwen akoma adwen boni atia ni nua se woni wonwa adwen pepe bia mfa ni nua ho enan a hari tumika kwa musuo mu safoti enan a etumika ekobudua onipa woni nnuanja sama mo betumika kokuno asama woni mu okotra court akodi adanse atia ni nua odi bimu no na baabo ne kanu odanse krumu a oho atosem adanse krumu obi a asem no woni ho enso ba ye wakoma komua wonane woje atan woni ase a wodi mu adanse na media na hwe metimi transia na metimi plan ya se we are watching enemy ye wo asorefo a omko memeda sorry yo memeda sorry eni bebere omko watching kwasi yenso no dodo ne fa kwa sorry kesi yegura so nam yenu ye yade a yenim fa che yenu ye yade a yenim se ade ye yenu ye jama aka ente Christopher ha Christopher Nyamsomponi ana pa bobo kai no mo Nyamsomponi na sika mo ya akronfo de a ana mo ya giramo de a ana na ka miao o Christoni a ayam yo meseme minuan menyene batwea matete da bia na esi atimo court enen podi ya fa judge for anyonko enya fa police for anyonko to nya kwa no yi kakra to ho mo a odifu kwa sha dwuma wodi amieni enti ene de hwesa asem no obam ye dina to dem na nso bekom so no na odifu kwa sha ade a wo ye nyanya ne kwa po na so na nya bone asem o na nso ye betotona no ye dina koto afiase na kura ni hondi atro ene ni pan kan kura David enti nukura ye ninti ye ni enua bia adwemboni edwinti ye nwanti da bia koto nko esam nko a do so dance krumu for ho atosem enti wo kokogya koto akodi dance atia no nukura hu no nka da David we ye pa heavy akọ ha wonia woni nyame asama ya ka no ha bosomfo bia no wo chenya enipa heavy kwan ho David wono obi okobosomso bia no wo che obonsam gem kwan sa ana aseye sofu ya ya betra information anasa information so ya na information ya na abonte Kenya miasam ya betra kasa video so Kenya miasam ina no ya kire nipa have kwan sa ya betra ya matra se ye begidi obi atam ya matra se ye beka obi anim mekwa bejan ya ka de bonfo odifu kwa sham na medi kai sa
ana wo so obetumi wo say de kana mi ni wachi hallelujah nyasa enti mi di kana so di machi enti Bible say me no mi ni na yan sakra ya dwen say yan sakra ya dwen ho ye wiase abrabo ye bo adwuma ye papa wo si afidie si a wo chinjim no ye bebu na tan me so amesi a me kanya mi asem ama no fugu ya me kanya mi asem ye bebu na tan me mpo de se ma mfanya mi asem ya papa bedi emansi a me de medi be 1000 enti anopai wo fa na me so me mfa oba wori fuei ja wuku na waye no a o Kristo ni ye ja no twa na boa wo mumienya atro no ye kogina court a yenka no kwera no mumienya yo na yenka no kwera na boan adanse kurumu wona to so nsianya sa na de to so nson na onyakopo se ne kra chiwade ene dade o se ne nia o hye anua no ntem takra wogim safoti wo beya no odifu KWASHA woni agya ntemate Bible says oni pe bia wo ya sa de ne de o court na meta kokotie sa se meta hu sa de no ye de case na manu de bia me ka me say e bia jabo ni odifu KWASHA nyasem ye mi enya efe asubo na me ko mi a me no pefesa hai na nanu me hye so betutu hye na togu e na meje asase na fi jabo nsem me nya akwa da me si da no po ye kwafu mu di wo twe me so sikan yo me si wo twe me so sikan pa akokumi me na sifo nya wo so baya obetu bosi afechire no obumodi aboni akobu sebusem no dabi hwa ohin bi bua asem bi na wo se onua asem yi mawuram ma nipa miensa wuram ba ko de enipa mako 26 ena omudi adanse ewo sasem yo enti me hu se adanse ne kronyan obia wensu die esei ansa no wotimi ade ebu asem no na wodi ye di odifu KWASHA ho asem bre wodifu ye di agabo ho asem bre odifu KWASHA no pepe na ma twotwo ka ta ten wo mase kan so kokodi wo na fuo no enso na menyina ho kakra ma je hye mkotokwem ntino kwan bia me ye bia na masem aye de bia na de bia no me nsem akokoto bia ne hu sampa odifu KWASHA me ye dwuma okoto no na fe ye di akire eto be wura sia amani pa ne mienu no no mutama de atete obehu anwarefo no obetimi kwasere obi no heda akọ obi awade enum obewura no ogwa wade no tasai wo yire kwa me kwato sana woni jaji bi kwatwe mbra wo hemda jaji so no po woni adaje kwa po na wodi di asam no woni adaje po ya mitim busa ye no na police force da enti amuye mu ye de didie de bia mu betra court ha de bia mu sia na wo ensem bebe mu ye de didie na wo se wo twempra wa kwa be no fa so wo ko twempra no wo hye moda wa na pese wo guo ne yire entema wade mebo a wo wi akwatra so nem se wo ko heaven Bible si wo nipa wo hye enipa mienu entem takere dem no me Yakobɔ metano na me kire no anso na me no mienu ye no ane ye obewura na osofo no onipa wo ne kapa no na yaka na fe onipa no wontimi nkomisi aso biem ene no ane koso enti Bible say sa onipa wo hye nipa mienu ntam takere dem no me Yakobɔ ye den me kira achiwade enti wo Yakobɔ wo de wa kire yen ade ye ne kira achiwade nya sa obi a wodi atro aguru nipa mienu ntam egu krofo wade ewuwe nipa mienu ntam aka ba koto dem emle kwa omunya boni be ko betima kasem no na ko mienu nyina no enti asa abom ntam no wo de obeya na wota beto ntam o Yakobɔ say saade wo yem wonipa bi ye saade ne dia ene nya de obenya mencha ba onua bie ye last quotation Tito etimienu eyin ba ko besi nkro no me ntenya miasem ye kan Tito ngoma no eti ye mienu enchem ba ko kusi enkro no mi ntero ade asem was na wo de ka asem ai fata kire pa eno safoti na wo de ka asem a eyasem papa ai fata ani a kire papa no efa kire me ma no safoti nyame asem eti ba babu na me ati asasa ye di wonu nyame asem so de benya kwa tenten sa enti wonu ya me pese me busa asai enti asem ya ebeto ho ya a udie na wonwura mu ankom na wonkohu no kure ba bia no kure wo na wonfa antu hoi enti daache no obenyina che maybe de ya banjuma tiasa me kan pa o eti ba hwa eya ne ni pani ani
me obi ho ma obi ho ba kwa ni atwo nyanim for say nipa we bronya ento no sa enti me onya ma me track ni ma me nya ho besen ko yo ube so na ne kwan na wonnam so odo obi nam kwan bone so a onyankopon na kese na atwe na so sa onya hu na besen ko ana hu obi kwa na se wo ka obi ho asem papa kra che na wa hwe ko do batu dem enti na enipa hu no kra enipa enti me nka abra ti Bible say na wo de chire ka nyame asem no asem a ma twere mo no enyi bi mfirim emfa bi nka ho Bible ka se kwasea nya wo na akogina aka che se okodan asem no wose ma asem ameka no aya kwasea on se we wo kan wo se onipa wo hye enuanum mienu ntam takra de gem me Nyankopon ye me kra achiwade sa na so Nyankopon ono so ne kra achiade enti ade Nyankopon ekra achi ni se wo batiti enipa mienu a omye na afofo ntam sa enipa baabi asomdwe wo na wodi jaba koto no aka beba wo no Nyankopon pe enti ha wo se chire papa sa chire papa na wo de ka ensema aifata achire ochire pa no ka asem a eye me nyame asem a wo ka eye nchire papa no enya no nti waja asem o dabi me da me metra ka safidie so ama ka chawo se me nia ba me wi am be cancel dabi asem no nyame asem cancel po me time nyame asem no cancel no mehu no ka osofu bi o ye mehu bia no e fa ya za obi o ma o panipa no na nyam ti no hu ko so hu odua we enye kristosom nie wo nyame asem no wo nipa no wo jimi aka ne mistake fa kire no sa ana so ye papa nso a kan papa sam ye den e fa kire no yo to so wo de kanyame asem no kurenum sa yankwa wo se enkokora wani na ho na kanyame asem me kanyame asem ho na omo ye enkokora wa omo nyi omo tiri wo fodwom a omo nyi a anje no be wuo no omo ni so den ana ho enso ko ha akokora bi mpanyame asem de bi ote apatachi baase de bi anu oboro mesi wonya 70 years wonyina nokore kwan so da asem bie no watimi akomu akekemu a waka nokore asem wo mu da kasem nyame asem pa wo kanyame asem no na enkokora wa omo ni so ye den ana ho na akokora wo hu left and right yo na wo anim nye duru enti nyame asem no wo akokora wo fe nyame asem na anu anim ye den duro enti se wo pe nyame asem a wo yakoda yo wonyini wonya 80 years kwana se wonnam nyame kwan so a wo yakoda so won adwemu na ho na akokora ho wadwemu ye den na ho akokora wonya 60 years okoto ai akokora wonya 15 years mona akokora wadwumani dabi akokora wadwumani akokora se ka wodi ani abrewa no wodi ani ababawa na omiamia no akokora wadwumani enti wo akokora wanyi tiem utia fa sobra ka se fie ho akokora wanyi akoya banjuma ya pension ho a wo be fie a se ka wo ne wo yira abrewa mo dwen no afedi e maba wo na wo soso munufum akokora bone abrewa ha wanyi ya waya abrewa ene na emaba abrewa no mebire ayejeli omo yejeli no omo toto ayi bi no omo da hyehye omunu fi so ena omunu fi jegira ho entu hu na mehu se wakaso oya baba wa ho obako ne sikwa tutu na fo no puma gerenge afedi abrewa no emaba wa emrante no osahom abrewa akokora Majumani, where the papa be on catching was you, maybe sans papa one was 76 years. A man kwa kuta makuma kutatu. Why are they? Jakokora, what do you with the honey? Shall bring some of them, only person bring some of them on. Okay, can't come up for you. Nisikanti. Onya, having a quenyes casamo. Missy having a quenyes casamo. Ha, Missy Case Casamo, bit my coaches come, Judge Naka, as some of the phone crano. Onia, me hu na campo. Osen kokora wa eni so na ho. No, mon Kenya me asam na kokora na ni so na ho. Na woni mu ye duru. Na kokora yi, akokora monya mpratwe no. We ya titi kokoko ya nyame boa. Se bla na ye bebie kokoko se den yo. Ye nya abanya bie kokoko ni wi a. Bebile kokora bebile sika na baba wo na ebedi. So won adwe mu ntew. Na kokora mo wadwe mu ye den ente. Na wonya den. Na ye den, na ye nam onyame mu. Akokora nya gidi sa enche na obewu no. Wako heaven. Odo ni bo tofem. Na to bo aso ta kokora. Enkodi di baba wachi. Kokora wadwumani. Yanko.
Was it Emerwanso? Na mo emerewa Mumu umbra senia efata. Safotie akokora de atwam. Na mo ye emerewa monya 70 years ko 80 years 90 years ko no. Mo so mu nsɛmuni. Mumu umbra senia efata. Abrewa won so no won. Bu abrabo ye kron. Wonana no nyina na de nyame asɛm yɛ dan kyerɛkyerɛm. Ade a omunya da atwom banyina kyɛ. Ade a omunya da atwom betima kɔ heaven no. Abrewa wajumanie wo dia amiro mebire hwiri tokua me say amiro mebire hwiri tokua wo de maame bia ne ye ne timantem maame ne mahu so anyi pa ya ko 80 years da me ba na mahu se sister bla bi twam ni daji ene hwe di mesida bi wo de metesu ma hwade ni maame abegya no hwene mu maame abegya no hwene mu me hu se okowre na branch na gura de no akatumu bam ai ababire wo wajumani me si ababire wo wajumani ababire wo ese ka woni wukun akokora atena no waja akokora no kopa branch wo se emerewanso mumu ombra sene fata emerewa abrewa onya 70 years 80 years 85 years ye kronkron onyame mu sa wasedi ani abrewa wasedi ani so obafra onananum nyina tuomfo ni wonam adwama akwa so no wodi betu ne fo ne wonam wi nam akwa so no obetu ne fo ne wo mokro no obetu ne fo dabi ena mi won pomu ntomu nanan mofo ena mi wano omo ji nkrofo kun mi wano omo ji nkrofo kun teje mesapa na bwawo yanko wo se wontwiri nipa safoti abrewa wo si fia dabi wa yankora wo fie onya na fie kwa munya atu ama no ediba abrewa wa se die nie wa ma wo mpo otu mu nyina fifia na nka ma wona nanom mpo mra won nkyɛn wo so da bia na oburu beye abrewa wonya 70 years ko 80 years wonu ma se munya futu bia na mu ne wonu ma se mu no eye nuabode yankwa kashe nkodu esumu ntoda abrewa wajumanie abrewa wo beda wa ka wo mane wo nananom na ebefa wo no da chi bi o maye oyie no makohie na wo yi aba no kwa ababre onu kwa no onu ko tifie ho adwem bone nti abodi baye nti onanam nyina apamom o manya akwa apamom e wa abrewa enye wasade ni o abrewa adwem batie abrewa wo betu nananom fo abrewa wo betu mafo na nka wo obi po na abonten so na ka wo fe ne kana ka otu no fo dabi na Ghana me wante sa bra papa fata Kristo kun me se na Ghana me wante sa o mo po no mo ko bodwa na be de no mo na no mo nche mo so ko bodwa man bi wo se ko nya sadwiam so nye me no aba me se wo de wo se me boa eye ba eye akoyi ase ko hwe me no no e ma biri wano me se o mo no mo sabo a o mo de bu atopa wa yi ase abro wadwumani me say abro wonya yete yase no ogina yase no obu atopa mi wia na say mi wia na sa mi wia na say ribe we de be mi wia na say mi wia na sa mi wia na say ribe we de be azezi o ma bu ajwa azezi o ma bu ajo ko hia bro renum aburu se sram ensa abrewa na numa wonu ankasa ahyehye emaba wadress se aye atoto nani nto nyina pa branche ni na anantie no ho abrewa wadwumani nanso ka babu sa abrewa ka mommo abrabo kronkron nanso na Ghana mrewa no mako no mo ye kronkron dodo ne fa asai we sa dwiam dodo ne fa no mo sasai mo no mo sasai abrewa wadwumani yankwa wose ka wonche nsempa naka ababere wa ho naka wafa nyame asem no naka de kyerɛkyerɛ wo ma ene wonana no ene te sa na wate maba wa adwene mu naka wate maba wa na adwene mu naka omukɔ aware ase a ebise ya tete no atete papa nti no ko motima ko wada aware papa ade ababere wa no ko abakɔ no odi ka no saboro na ya de no wotima ko tete ne mba no ne man tete papa akɔ aware papa ase entena mini wani nya da age entete o mama no mutino ye maba woni nyina sai ye kwa wari na asape ye de o mabesi ho nya de papa be mani kuni ne ma enti ama kola no ababiri won wonti men trase kura enkyira ne ba ne se ekwa enfa so ye aduane ni enti bebira kwata awura awari aso mu ne aduane no ha bebira kwa no mpato ye no enti no oni pa no okuba bi ni yeto ni pe ye no aka ho
ebisa wanya guru training so be pay papa abrona ne maame abrona antima cha ne kwa papa so e no fa so esuka brewa ka wu wasedi ni anya me de ma oni Ghana me wa enso me bi antesa awen sabura o ko de be ya o ko checha wo checha papa wonu ko no ko se wa wade ababere wonu ko se wa wade yankwa wose konya sadriam ka babere wa wonya ababere wo abere bia compensa na won kire nsem papa na ka babere wa wo dia ne se wo ba kire wo nananam no enkwada ani mpanifo ba kire ma kire papa na wo de atemaba wa adwenem na ko wate mbaba wa na adwenem enso na o ma do wo kunu ne na ko ma do mu kunu ma na ko mo kwa wade nsa wade na fefe enya Ghana me wa na ko adwen pa enya Ghana me wa Ghana bro ko huri tokua ai mama bro bia suwo huri tokua o huri krisem me sia wa yelo kena se ka koto dwebe ho abro wa dwumani abro wa dwumani wo ji ababa wa kun onyame hu mabo ache onipa baji Yesu odi no na onipa wu ababere wa enye sadwam yanko woza ko adwen pa na ka ababere wa odwi adwen pa na ka onana no nyina so adwen pa enya Ghana me wa ayo mfie yi and omu di dem mako na adwen papa se de babure kai you when sonda double kaka komo ko ne dika ko so the first one bebele kwada adari bayi ma bere wano ene nkokora wano bebe de bayi wa sorry fio ye ne kwa asara cha ye kwa asara 70 years ni ye kwa asara wo ba da ban wo timno de bayi wo timno obono sa ababere wo djumani unto fopa na ko yemo fie yi na ka ababere wo utu na nanmofo na ka awade no mo ko ye ne ye de ka be sisi ho na ma wai nana wai nana ya ba ya nya hwio ye sika time ro baji ane opano wo dia abere no kra no kwasi ye bayi bi e hye ne ase no wono kra sa baba wano ma me fo ni bebere asomo ba ensanu mebire omu num nyina fa o ma me mo ya o sa ana o mo nananum ye de empa bo yehu bi papa pa nya kwala asem pa o ti fi ho ni tru nyina fita na o de bayi wei eye ba ene ma bire wone enkokora na aburo wo bokọ nyina se ye mo asem ten o mo ka se ko mu twa so da o mu wie so ma fa baburo ekotra so fi se na bire wo ohun asade akokora ohun asade yanko abrante so yanko o se abre won ho ase ama won ankasa onkunu no yanko na wankasa onyankopon ho asembone safoti utu fo papa ba awale na akono ho akoro no ba fa Yesu enso na nya Ghana mere wa yanko nchemo yinsia no o se mebu ne enko asade abrantie anu obi o obi nchan yanso ya asade ni yanko wo se mrantie enso abrantie ya bira wa wonti ya debia wuti apetesi base debia wi bo no hey debia obi ade de wa mia ona de ko abrantie enkote ba bi nkotwo bi humoja wata sa babo ne ka abrantie yanso ya asade die wo se mrantie enso sa ara na tu wonfo ka emrewa no ani kokora wa no kientu ya emrantie ne fo na wanwe ya papa yentu emrantie ne fo no mo ye de omo wi papa na omo nya nsadom ani wi papa okọ ware maami judge for no se ka emrantie no mo jeja omo yimu nya se ko mo do mututu dem ko omo ba court na se ko mo asem nya da omo fa mutu dem awadi jaye bebire na ma ba woni mranti ya awen sasa na bebire ene kro no mo ba ani wi no mo hye papa o wa wo yiri ya wo do ni sika mpa obi ka so ko wi obi sika wu konto mire kwa fatete wo ba no na hwe akola no shi wo de kakra wo cheri nyansa akola obenyi no aye panipa wala ba wa no wajai no ko foforo akura no hwe no ni ade na to maame no so na maame ya bra maame no so no wo bra na se fe egu a na fe akura maame ya ntima hwe na fe akura ko takwam na ko twitio so ko gigiska ana kuro no e ko so bebebe nyina ye ma ye wo ye hwom ma aye wo ye hwom do se mrantie enso sara na muntu womfo sa na yentu womfo na wanwe adwen na mo nwa adwen papa emrantie yentu bofo na mo nwa adwen bone na mo nwa adwen pa na birbiale mu no na ade bia wo de won sabeka na wo so wo ye no yohu adi se enwuma pa papa na hwe so sa enso na emrantie obekọ na wi boboma no apetashi ya no mo sasai obi anu mo sa wo kokwa wontimi wo fa ni bade ko wontimi no abrante wati wasade yentu fo papa na fanya miasem na boawo yanko
Osi animduro ne asempa a eye. Na branch ye mo woni mu yedu. Nyame asam no, ofi nyame asam a watwe ho fre enema ehun tie ho. Obi kura ebo no mu ka beka asam cha no ko afa no. Enso na je sa. Osi ne wanyam ho asem bi anka. Hwa aye ba kwa ho, aye ba esa so wono mu sase nti woni ma se ko prapra ye na se. Hwa da bia me ka me se wo ya branch wo fie na aye si fie ye se se kokko shansa e man krofo nom. Hwa mo twi konwa emfa kwa yi ase a wa nya branch wasai enkonwa e ma na twi enti se efro se wa branch kokko twensa kokko twi kokko menya wasai branch wasai die ni obefa nyame asam na woni nyame asam e betete wo ma obenati nyame kwan wasai die ni yanko ose enti mo twetwe no ose asempa a eye na onya ho asem bi se wo branch ye nya ho asem yanka se dan dan nyina wo be ya de etene wo be ya de etene nya ho asem yanka na so na ko hwa fa abonte ko a branch abbo kosua ade anti rasa obu nti so ba no obu nti so ba ana Ghana fa sa na ma wonya ni ho ha etrebe sia yin se present amwa fa se pan ko bi ye bone ana so yafo mu ro mu ti o mu ye sa enso na de be agisam a branch e kwa ne trust ni adan tra no hwa maba wan so no entade nchenchenchemi okotukura nya yi yenya so gwa so fie si ye kwa heaven ye kwa mapapam ti ye mesem na bawo ose na nia oni yen anya no afere so enti ka branch ye wo bo abrabo ye wonam na se wo bia wono nto bia semu unkofo bia ho dadwe enka wo dadwe ho na wo bo abrabo tene ya ho obi ko aba ofam kwa no ofere wo efi se oni ye ho boni biara ka na ko onya ho asem boni bia nka enso na branch ye de minum ye de begina ho ye ho asem bede court mpo ya ho consider ni pa ka obi e be ko de prison omo de nipa nyina kwa ho be ya manti na no mo ja bia amaka sa me na dawo nipa ya brapo nye yanko ewie nchi mo yenkro no wo se enkoa nso na enkoa nso mo mra won ho asema won ankasa won wura no sa fotie ke yanko da nso ya wo no na ke ye bobra papa eni etu nkwara ne fo a akora no na te baby bone ade awode ne ko ya te nkwa ya ja awode akora ne ko ya hwe no obi kwa mfane ba nwure school class ankwa da papa bi amfani ba nwura class 1 da na sam nyansa me nwura na me chi kusie papa ma amfan ko school so me fa anko papa wa ukuta sa adwin wo ya ukuta dwem pane adwin bi no obi amfani ba anko school ya ko ba bache wade obi amfani ba anko school ya ko ba be ma pani na kufodo ne ma me ne papa no o ma amfani anko school ya ko ba be ma pani there be ya papa no mi judgefo so o ma ya ma me o papa amfani anko school ya ko ba be judge ya papa no ma MP fo ya papa no ma mpani ani na bedi akire fo nyina no o ma me no papa no ma fo ko school ko ma be ma mpani ni abedi akire dabi o dwi adwen tantan ya jaate me na me fa ko school me na fa ko school kama sai wate na fa yi sika na so de hwe ne ba school no wo de twempena papa bi bo nyumi entwempena pena ya twempena enne ya wo di wo di sika nya twempena ho na se mami tu bosia titiri bo wire mo atiti awuru mo de hwe nkwara namba nkwara ni babi kosi a mo hwe won wo so pay mbiambo wo so pay papa ya vin party na ja platwe no wo ba hu na be hu na wo ba hu ya so adan papa adan boni be wa wo die nyina wo kwaso nje sa wo skanti yentimi ka waso mo asori fi ho no bi wo ska yentimi to fo asori fi ho ne be so no be hu pepe di ka se den druwa tam so na be hu ya de patro de kwa heaven wo bua wo ba hwe no wo da be twa seka papa no mo fo mo wo ma hwe mo nya mo akatwa ho zio wo ko fesi asotwe pa asori de ka mo fry asori ka mo fry me ne papa echi we ye betu papa aposi sha kwotwo bi akomi obi mi na kuno ya kwata so nem uradi umuna me di mi re nyina sho wa ma me ni me asido baby ala baby ala me na wosumo be awrawo mo be wa mo baby ala sha enye da betu bo twesi ofra no ena pafi besiu boni woni pa ye nyina brabo ye nyina apa ye bo nyina konkonsa ye die nyina entakre de gemwa ya twetwa ye nuane mu na mu a ye de ma so betotom omontam nyina no bre ne beso awie ni asam
enkwale mu adie memu ane baba wo yesi so ye papa ne ye mamu ye mu wom ho dia me wura fida Asuboa baba wo bia na wade to no wo se ne maame ho otenti no ho okofa obi maame no ode ne ya ne maame no kogina akoya na yefuro maame atete aworo mo ahwe wa ne wanyi ho okoya yefuro wa maame ni pa kotre wachi awie dia sam papa si na fe ye nyama ye papa ni enko etamo no enko wo se enko so mummra mo ho asem mo mankasa mo wura no enkoda akoda abemu ane ababa wei o papa o maame o wo no tie na sem wote na won so oni ade nyina mu na ade nyina mu no wo so maame ani na ontuatua ensema no na ade wa ankofa manson ama batufi na nso na baba woni mrantie no ye maame no masem ye ntie da bi ha boni ya maame anti me anya na akola ba kokoye wada be fie ankola mebire akofo be ka o maame no papa no ma o papa kura ka o maton obi kwa ne dan kura waton ne ba ani e awoye nti no papa japade nyina fenensa na wofo ye ntie papa no ye maame masam na so ankan kwada ye so ye sede nyame di ma ye ni ene ete sa Bible say ye di asem kan isi ye no waso no onti de honhom no e kasa kire asafoma no amen ODIYIFO KWASHA na wakasa no ODIYIFO KWASHA wakasa anopai ODIYIFO se abro ohri ntokuya ntokuya na se abro nso tumi hri ntokuya o ohri ebe bia se na jahye ohri krisem no sho sa abro ohri ntokuya 0201944485 0554820910 ODIYIFO akasa anopai ODIYIFO KWASHA wakasa anopai Better Christian Church Akyem Asuboa asafui na ODIYIFO edano audition patcho mo achi Ayo pani anopai patcho umpom ti sei boko yedoba dia si anopai ODIYIFO akasa ODIYIFO KWASHA nyame sraw ye femi kofinya komifrefi anmase nyame sraw pa wakasa abro vintokuya amna mlewanu di na chia aboso a iseni sisi ebe kasa wati asofo abim bom so obatia ni nana se je uye nya no dabi on na cha kona tie boni ODIYIFO nyame sraw pa me chia do otu ye fe na amadu on onime nyame sraw pa na munkwani amen nyame sraw akokora nso a ohye yomo no ne mabunfo no twifam sisa fi wa kwambo ne bi ho anopai ODIYIFO akasa nso ubetimi so abowrem no abeke ho ODIYIFO KWASHA wakasa ODIYIFO ekasa semedika kacho 0201944485 se insuo no agugudie nanso ni ninamu no obetimi nso emia wani ara na wabowrem na nso abeke ho esasa anopai ODIYIFO akansempi na ODIYIFO na woka bibi se no manson na nyankopon achiwade ne nsem maako nsun nsia no nyankopon wo so de wotan na de toso enson no aye ne kra achiwade onipa o hye nipa mienu ntem takre gemu na wejaba to ena utum se wo se ye hye de toso nsun no eyie pa takre gemu se ka se bibi ya achiwade a na se umpe na nim kra mpahwo da bi nyankopon achiwade eno na ede no otiti nipa ntem onipa otiti nipa ntem se wo wai obetimi aton ma masa na masa yiwadi amekwa de okache o masa ni bufu osu na ntesa nanti twitwafo nakopɔ sɛ ne kra achiwade yanso me no mie no no ne yɛ ne kɔto nje kwa heaven eni asɛm no papa yɛ kwa heaven eni asɛm no my fa ofrafro yi audition no peme mu achi o me pacho udi ni bebia kwasa free inde bra asale because fi asanteman anopai ODIYIFO akasa ODIYIFO waya de pa nyami hira no amen da ene ememu anu wo wa ena mu de kro no ene de asi omani so omo mpe obra pa bi mo ena wi ena kuki ena omo no na we odo obra yi tra yi azayo so a ebebo
Over now, Unyanku Nipa, Etitini Borima. Now I pay Sikadi, I told them. Now the Dako Epu and Yakofa. My Blato TV, I told you could, and now the Dako Akofa. Now, Corona Cobono, so will be a one, Yankopodia will. Eti we akɔfɔ wɔ hɔ aba nipa no kobodia wona wokoye bɔne de wo yi onipa no wonku na nipa titu no wo fi hɔ no ɔno mu na ye kuna to aka ti ya odifo akasa no ese memo ano amofa tu omofo yedasi nyame enhira wo yedasi se anopesu utu mabu nsusufo na sina na odifo akasa yi ene ya kise ye bewura kokko oblemu yi ayese akokora bi eni abura bi tenase na sika ye bayi ode hwe ne mayi akora empesa dabi ne mo ode betwa fam onu tua ode betwa fam mabawa touch be otona adu abonte no poche mabawa ninufu ano na we onipa a we ya banjuma no emma ma akoma ko 32 ukun bia wana se we yeden nya ban sika na wode yesa de no was so the show o mano dabi yemfa yenhwe se betimi afra kakra ye betimi afa ba se ba ko bi aka ho a san se wom se nsuo no gugudie na nso betimi so apema mu opimi wura e befa ya no mo se o tie na ma no mo se ya handia o mo nsanka to bo no bo to bo se ma ho ma me mo okay odifo akasa 055 820 910 0554 820 910 and 0201 944 485. Mamo ejina swache mamo ejina swache sampim remu sampim bremu oba ye befa wo senior odifo amama abo number no de ye sure she wati ni yi na watwe ni yi mamensa ensisuma obiem odifo ekasa ewo se won so beke ho na eja won so odi unimdie ene nia won so wo ekafa ho no adihye anopa memu ache yo so mina epacho odin bebe kasa free mo shimani o mo so me so yo anopa papa kasa mane nkoma yen papa me dana se papa kasa na ni eje mo de o kana enu kro me wane nkokora no asem ese mu dimu le mu no oba bri obi dress na odi nama o ga na he wa pon wan na nimu ni nyina na nimu duane nyina sei o ko ya de na o je no ko de tell se timo so abri wa wa ki kana ni ati hu na sa india boso o ka ta so on mabunu esi akan yo enti akona so kwa ya unti ka Davida ya kwa no enti mo ka san so metie dia o mo san ko fo nya so mo gun so dem oso me ko heaven ni awrade nya jiwa mda mase amen abra wa she jeans wa twia peso Oli share me watching the bank can have them so. Yeah. Udin bebe ka se free o. Yo. Yeah, da ma pa di fo ya mi se ma ka che na. Ai do ko KWASHA mi pa. Sabra bim oba e be fa wo. Olifo anya izo. Anya kola sam. Enya sam ketua. Anya sam ketua kura. Enya sam ketua kura. Enne so hwe ne enia. Oh, Debbie. Oh, hwe ne e koso a ye pacho san epim brem. San boremu. San boremu oba. E be 40 say na no odifo e ka no. E pacho ma memfa no. Yo, na me kan say. Asofo e kan no kwenu. Ne wiase empe Dabi ako hwisam ne mama ose ne abakwa ekumekura TV so na konfo katna so na mampeni so amane kwana o cheche be bi owo ne nipa kwa kebi da money ke akonfo bebe akola ewo wi na ma ekuni pe na fi TV so akonfo abaso a cheche sano me ke abruwum ubaye bone wonka apemu ubaye bone wonka anya hwin kwala ya ba bi esa ukwala ba esa
ya ko be choka mi se me ba ye boni am ya mi ya nu ko tuma me ka che police force e zaman din ka ho bo so papa wan che me sa because school da ye ko bo ko papa sa san e se ko fu mi dim di ka mi su kra na me ko and then papa we ja me akam ho me am da be ni ma me ti mi so ske mo man ka me da be ni a wo ni ban kan kre kono e ma pe ri so me kan kwa chiri na kare kare ya ma no esi amen nyamenka odifo kwasha better Christian church wakasa no pay odifo radio so etimu amofrefre no amunya ne kakra odifo kwasha osan ye nduro awunyame amanimdie yemfa last call we odi share memo wachi o yenyo ipacho odini bebe akasa free raya kazefi manso anopai odifo akasa odifo ya de pa nene ayi awofo no ehye omoma ahye bone unse ne bei ayi wako wiade ena obi ehun enso oka obeji ni ti senyo ono a onu do nya kromfo da enso wode ne beko be bia ubebo ni dua kunu ube hu anu ono a nti awofo ento omomafo na krono na abekulomu wa no omunyai yeda wasi odifo ai esan eye ndro entino wunso a otie nka no bosumi ayahyasie yi bipacho memfa yare enwuramu memfa yare enwuramu nemom yare bia etete bia no odie bomodia na fa oni atwere eye Akyem Asuboa akoraketu akora ena bobusa na se a obekyirew isan se odifo kwasha obon homodin yi papa one oti nru ase oti habama ase ena woti nubura ase ena osati ehi anase enu kanse enua hini ase haban ekasa oti eti ye nka ne kase yare no se ne tie bia yese kwanko wa enko eti anopai oti nka no na wabomodin na do ni akyere Akyem Asuboa na wakoje wayaresa esanse odifo ayaresa onyame nam ne so a amanfo enya no enye easy kura sanso ena owo hospital kese pa eye center na se herbal center kese no so yatuni di se Kwaku Asiedu herbal center eno so okọ ha enuo bia se ne di kan no ene ye di enuo awromienu na abadwa so atani ata eye enkrumdie herbal mixture ene gidie herbal mixture sa enuo mienu unyamienu boma senia oyare na tie bia no wonso benya wayaresa mo yare eye diabetes ne pressure ne nasefo no bomodian na de ko eye information center bia ben obia esanse ye nduro no ebodwuma yie papa ni senti eye aban ama yetumi krata ama yesu ye aduro no ama wade atum etiri ya trapete information centers bia eben o na afenso chemical stores pharmacies drug stores baby bia bomodin aboro ho okwa osmepesa mehya abadwa so a amanfo enum enyoma yaresa no nanso nya wayaresa ebi so oba otimenka anase utie yen wo ha nna eye awo emohu odifo se bra wasu ache obi nka nkyere o enne waba bomodana foni etwe ye Akyem Asuboa okwa osodifo maba senia etie bia no onyambe fa ne so amode nhabama ene nubra ebekaw ama wonso wanije bewi opeye bia wonso de ye ayemufu anase bia ayemukuro osafo no eduane toyema na esu ena di kanye ubesu oyembe sanfro saa odifo sebra no mfa eduro enkan odie bomodin na ene ni nhia wata se 101 na onso onyambe fa ne so ama wonso wanije bewie peye ama kai ba me se ukuada bia eje etuato ewe mpaye bompaye
esan se mpaye ne mpaye de esiani a na wa yishira eye anopa no nwotwe pepepe na ya kagagum kosi ni nondo so ni asore eti ukwada no pa bia foni eche eye Akyem Asuboa Better Christian Church na kodi mpaye kwawe mpaye eti odifo ye sore so no wo bi kakraka na waka na je ya prapa chiri yo de mo kan se e che tiefuo nyina obi otie bia no e che omo nyina da waki me chiawo wona o yere me chiawo nyina na fe mi sadako prosi wojo wono mama mo me chiawo nyina na ya paru so mo jeja kwaso nyina no mo nyina so no me chia mo nyina nyame asomdwe enka mo nyina ana ya pa manfo onso be chiawo amen.